na de obonkrata no nam de hyase me nchakra delegate de obonkrata no ne mampani abadi akire ene ne wo dwagumu ene ma hodo ya MPP aban no aye nti ukope 3 a de obonkrata no de aba ena owura Godfred ye bo adame ne nsam no so ye nka bebre free se de obonkrata no one more Abena didi ho nkomo bebre nti ye nkomo no e wa ha sei ena afensam foforo mu so NDC amanyokuo no one suspended Amankwaah Central Executives ni nyina efa one more presiding parliamentary candidate Joanna Kujojan etini fonyi so edanim ha na Abena asamwanwa ne sesa atre na obi ahyenko si ho ma ehwi mu na ho kan ko ano $2.18 million nsiesie no wonam say ne ento foforo prekwan enti ho asam no delegate obokrata no na diaba anopai delegate for the obokrata no so ne menka ayi dismissal na court no want na CFA attorney general ambulance na menka biem enti no so ewa ha and political scientists being so to political parties ni nyina anim say opinion polls na abeba ba no dey wake up call edimo bia nti say dey tie bia no dey hwomu na ba bia tosi no ho no wabo ho adwuma yie Abena na nso obi adua nnua nti by now say can be expect say ahweye no wo mo de multimedia dey bebre ye ne ba bia kwa kodua no bia de ye nso yetumi adua bi nti ko petu a 20 a nsam no enyina ewo ho a minister of lands and natural resources so Samuel Abu Jinapo wode tu obi animu say ennua no yenhwe na yenu aduanti eho asem no ene ensam foforo ebi the Ghanaian publisher so the Jospon wo seek support say enwuma ebetumi akoso bibra mamu no so ewa hanti no so menka bebre Abena me fancy ha na yen guest so one more aye crado ewa ha ema akokofo nti